Yo Ghana for me den chia shronko every J Ghana TV ena bro baby bia wo so wo Ghana se wo abrochima mu wi ase fa na nyina baby bia wo bia me den chia shronko bro J Ghana TV ye ka se J Ghana the obeje so ne say we stand for the truth and then so we na ye de bro enra say ye hwe video a ye de bro ya hwefo ne etiefo a say ensensem bi kakra bae efa eye mame Agradaa ho ena osofo a ye friend say Ogya Nyame adodo na anim se friend no say Amansie Nsoroma mame Agradaa kokan bibi e wo ne program my friend the talking point so na okan wiye no so make a comment no anye Amansie Nsoroma de enti ono so ba be kasa on Facebook so na or promise say ne or the full video and I said ya no shepa beba na ampa audio say yo and then so Amansie Nsoroma ede ni video aba we de emu ohye o de ma ye mame Agradaa ene nipa bi a omo friend say oye okot yen say bre yen kone nkotie na san ye be kon me so say subscribe mame subscribe me a red na so na subscribe say be ya video bi e be bi a so nsa be ka bi yen tie video ne mbra sisi a odofo anopai Onyame asunjie nka obi bia adopai onyame asunjie nka obi bia ai midine Amansie tumi kese na anopai me no ba be kansem bi kakra sende Ghana fo hu omo ho ade bia mfiri nyame adepa bia mfiri nyame ade bia ye bonsam dia eno ne me no be che na anopai na ya hwese onyame ntimi nhira nipa nhira bia ba eyokot nhira bia ba eyokot nhira bia ba o de she video no ma me sha no pai akokora me pese me no wo che bibi na omo wo gidie omo a enim se Amansie ja onyame tunsum tumi kase ekuta me no na me no ka ho asema no pai onyame asunje enkeka obi bia onyame difo ne di otimi sesa nipa hyebre onyame difo ne di otimi ma de ni hotimi bamu onyame difo ne di otimi ma nipa na brabo asi fom nipa oda fom otimi pajamu onyame difo no de enti a me kire o kais na amo hu ni se so onyame de ade ma obi a enchese oye okot Ghana at the Pebianya ata offer say God bless you at the Pebianya nyame pagya ne nsa oni baby nipa bre nyame pagya ne nsa eso oye okot ano na un say onyame amani tumi ni jaso na said ye kano enhire frerade adum wo de oba ahye video no said ne akokora se o kasa no pai enhire bia eba bia no ye okot Ghana de ne okot onyame difo pagya waje aduro ohia duro de obi anyi bida obi anyi ohia duro da na asedan kanyame se de nipa susu o de she video no mame anopa me no ba be kasa kakra se onyame ni tumi a wotimi hira ne ma onyame ni mpagya a wotimi hira ne ma onyame wotumi o de she video no de enti a me kira wo no ma bia no pai we ye CL 500 Ogya Nyame Amansie jakokoro no we Amansie Nyame no da we Ogya Nyame ana we the car ano ayehia nkofo ntiase no we so Amansie Nsoroma me pesa me kire wo no ma bi na me no sua de bia no pai se onyankopon ko an timi ma nipa brabo yeye onyankopon ko an betimi apagya wo onyankopon ko an betimi de mpagya wo de oba no ahye video no de amame oba ahye video no mame nyankopon ko a ni timi pagya nipa Ghana de adepa bia ne de amabonsam adepa bia ye bonsam dia adepa bia ye bonsam dia adepa bia ye bonsam dia na me pese me ma wote ase se wo do ho tu nyame so a
obema de nyina di aboa ne be wie o de oba no ahye video no de amame anopai me no be kasa na ma chew de onyame timi ye o se obi bia nu ho a obedi na chi ama na sefo mpo ancestral de na nkofo bebusa se ade na ni nyina ye white me cheche on semu ene me wo bre e wo tam se me no besua de afa white angel nipa ye nama brabomu nipa ye nama brabomu ohia so bi chiro bibi ti se obra ho ase a obehu bibi Africa de pabia ye bonsam de a ade bia ye broni na aye sanete o de oba she video ni mame cash Amansie Nsoroma ensoma ne ye da ubeka se ene me be chawa Amansie na se wei eye me region wei ye me kromudin wei eye me kromudin no na won se de ato din ti se bia wei eye menhia south anase Kwabri east ada ahaye wei no na me de me krom be kwai to kofu e de ato so na me no ba bi se de enti anopai me kire no obi ye me fans obi do me Agradaa so ja ye okot ye dey nye okot e onyame adifo a onyame hira ne ma e onyame adifo a onyame pagya ne ma e onyame adifo a de oba no ahye video na mame Ghana de pabia ye okot o de oba braso hye video na mame na no pa yensua de o ye sofo o dwena dwempa ma onua na won so nyame de bi account oba no ahye video no de amame ye gisunsun mudi ye dia kwankyere di me esime bo se me di sunsun a onyame di amame na de ye adwuma de na brabo da fom do ye bibi enye ye di opa kwankyere amuvu abrabom na meboa no de ohia bibi na sunsun ne kasa kyere me ma meboa no enti se wo hwe me ana wotie me no abrabo na si fom ye bibi enye ye wo ye sofo onwosra to fom wa adoma to fom aka achi wa abrabom a sunsun kase na pagya bebie kwan na aboawo amo abrabo asiwie na de enti a Ghana ade pabia ye de mabonsam no eno ne me ba ba kire wo mu no eno ne me ba ba kire wo mu no wiase ade ba ko pena me pese o tia so de hye video no ma me hye video no ena me no usua de ma mo hu se wiase na ye wo no onyame betimi ahyira wo me pese me fa nipa be tu obefre me video na me no akasa na won so aka bia no pai se inhyira bia de Ghana ye de ma konfo dunsuni ana o ye oko edro himfa onyame sunsun kan na eye adwuma onyame difo ne de wotimi sesan noma mu difo ne de wotimi pagya noma mu ma noma timi begina ne naso onyame difo ne de wotimi yensenkyere ne hwan no onyame difo so yanko de hunufo ne ho na obekan ya kwansosem na wakan ya de eba ne de de nam eno na kyese oye nyame difo to de oba o de hye video ne fa me oba o de hye video no no sa no pay memba mo eye adwuma no yen ye to Philip den abeka kakra on se o ye adwuma be se o kan bibi kire o man Ghana okot ni be bia na me so amaso na ye adwuma nyame Ghana de se sofu bia na yakopon tim bishira no unya utuko bi kura dem say wa ehia no na me pja na ka bi se dem pese I come from there na me tu bi na ye adwuma lockdown sofu bia ya asole lockdown be 6 months 8 months nya asole da enso de bia awade nko na ye den ekoso kai ka unya wasem papa what I say onya bia ma oni nje se de be ya nso nya nso bi obi bani age e be den ama wo na me hira o arofo anopai onsa anopai ye adwuma ofie eno na ye pese no e kasa kakra te bibi kakra se onyame sunsum ana onyame tumi eno na adom no enche se oye okot me pese me no hote ade ebisi master teachings bi e wa abraboma hu se metwe ade na ma na bibi ne kutamu me ye bibi na enye ya bibi ne kutamu me chiro exams na man pass ya bibi ne kutamu me ton ade na ye nto a bibi ne kutamu
meye bibi na enye ya bibi na kutamu nti den ne twase meye se me hwehwe sunsum na chiri kwan me hwehwe ade edi me hyebrachi de enti a ma me bre de enti a meye bibi a enye ye ebi a ohaw ana amane ebi na da wo so koda na bi na da wo so wa chinchina chewa abrabo mu ye bibi enye ye enne eto twa de enti a me se to twa ne se onyame de sunsum kese Amansie Nsoroma ade adom Amansie Nsoroma ade adom Amansie Nsoroma na sunsum e wo me so ane sunsum ekuta menti no Kevin fayina ya de ka yi ni siso no be na ene me no besua bibi kakra de enti a me kire wo no ma no afei na me no wo be kasa na mamu hu se wiase onyankopɔn ko ane wotumi a otimi hyira nipa onyankopɔn ko ane wotumi a otimi ma na homene so onyankopɔn ko ane wotumi so betimi o de oba hye video no afei na me no ebesua bibi instant adepa bia ya bonsam dia adepa bia waje aduru o man Ghana den na ekosu se wo obeti onyame ase na wo hu se onyankopɔn ne wo sunsum a oba no ahye video no de amame anopen oba ahye video no oba no ahye video no de amame anopen onyankopɔn ne wo tumi onyame shraw na onfiri so emeboa na menim se wiase mpagya wo awurade ho adom wo awurade ho ono na betimi ahyira wo abrabo ono na ohaw ana amane bia eda wo so koda na bia eda wo so no betimi aye ede amaw na asiwie oman Ghana ade bia ni ho anyo nyame na aye God bless you meba asol penny South Africa I made me number no ebe tuja mede me number no oja me pese me no kasa onyame difo ni de otimi kira ewiem oh God bless you me wi am de me bo me number no e de agu ho onyame difo ni de obetimi amu abrabo ayeye oh enano pay South Africa ma sol panyi na uhunu no ejaidik onyame shrawo na ontene ni munchiro mesre bambo free rade mesre bambo free sro se enka obibia ba bia wo hwem bia no pay me no husua bibi se adepa bia ye bonsam dia adepa bia nyame onyame betimi ahira abrabo onyame betimi apagyaw onyame betimi amanhira bia ba beto so enhira firi hwan enhira firi rade mpagya firi hwan mpagya firi rade adan na yede adepa bia ma bonsam onyame pagyawa onyame hirawa yeso akogye aduro wa henfa enne me pese me no usua bibi enkofo bi a ekansem omo de omo okrom ha se onyame hye ne ho animonyam a yemfa ma bonsam wo de oba ahye video me ba bia wo UK onyame hirawo South Africa God bless you amen sam pagya no se wo twen adwempa ma wonua bi se wonua bi kɔ nanim na wo adwempa sa adwempa no beba wo so wo nhyira pa ma obi a se nhyira no beba wo so ana wo nkoso ma obi ankoso no beba wo so ena no pai de ntia ma mani abra no pai ni se me pese me ma ote ase se Bible kan sem bi o se obi anu a obedi machi ama na sefo mpo asesra de enti so we man of God na oye obi na obre wa abrabo mu a akese bibi ne du hyebre na chi oye bibi enye ye wa abrabo na sifom haw ne amane na tew so kodan na bi na tew hyebre so amu abrabo na sifom a oye bibi enye ya onyame nti
anam na adom nam ne tumi nam na basa kɛseɛ so na menim sɛ enhyire free soro adom free soro mpagye free soro nkɔso free soro Nyankopɔn de adom ne humu bi de adom ne ma nipa nte ase de nti na meka saa asɛm no abrabɔ a yɛbɔ ne sei ene de nipa hu ne de nipa tie no yɛ won te ase wɔ adom o sɛ ebetimi ayeye ene ana woda fam wɔ abrabɔ mu ene na woyɛ bibi enyeye ene na waka achi wɔ abrabɔ mu menim sɛ onyame nti ebetimi adane ama ne nhyira ene ne mpagya bedi ho sɛ meyɛ nyame difo na menim sunsum mu nsɛm menim abrabɔ mu nsɛm eno ne twa sɛ mehwehwɛ me kra mehu papa ne bɔne. God bless you. Onyame nhyira obibia baabi a wo hwɛ me anopai aha Amansie Nsoroma life ija kokko na aso no Amansie se nyina difo nyina captain na ba bedi mi wo difo nyina metia me papa opambo Onyame nhyira no nni obofo Onyame nhyira no obinim Onyame nhyira no Onyame nhyira obibia me de wadi kan wa abrabɔ mu no me de buo ne ani di ma no ya fi se men so me de ba obi nso di bia ma me Isaac bia wo hwɛ me bia no menim sɛ abro no makwankyerɛ na ebie kwan ye no makɛse no be bie kwan e de ama wa fi mu sunsum kɛse nti ebe ye kɛse de ama wo adom ne nti ebe ye kɛse de ama wo mpagya ne nti ebe ye kɛse de ama wo yedie ne nti ebe ye kɛse de ama wo pese me ye bibi wo abrabɔ so me nipa hu se sunsum no ana nyame tumi no da so ye atuma ene ma menka wa hintasem so usua Bible Yesu Kristo ba unso ko hia ni bi fie da anko hia ni bi afie kweskafo fie nti wonne de yedie ato ho de ama ne ma nti nipa bia obema wani abre nyame yedi na ti no enoma pa no opede ma ne ma ndi se udi nyame achi no abrabɔ nkoye udi nyame achi no haw ne amane ne tew so udi nyame achi eka esum nkugo atete ene amane eno ne twa se wo hwehwa de kronti a sa operation onyame nhyira me ba bia wo UK bia no yi mpaye de ma wana pai se sunsum madom onyame difo ne de otimi ye de obi antimi nye bi nyame de akwankyerɛ de dalation bi ma me se emra yare no ba na rade se mempa abro no matuntum abro no mafita omo hwɛ me ehu se me yes ade no me puppet ase kyerɛ ne se me wo Ghana ho dɔ se me ye bibia makuro no eno na nyame ahwɛ so a ode mpagya de adom ba nkofo bi enti ase no de wo ba hye video no ma me bibia ye bonsam de a unya walpa wafa ba bi unya sika waje aduro eno maba o Ghana me man Ghana na kai hu se de odi yi obiru bi de bi beyo abrabo sa na tie ohia ni aduro ahokyere ni aduro esu ni aduro ka na waduro Amansie 1 say edin fufula ba agenkofo nsam ya Amansie Nsoroma Amansie number 1 Joyce to kodjosa fo ya Amansie regional KMA boss ya Amansie regional minister ya Amansie chama untimi ya Amansie onse ogulus ndede na ade Amansie bedi agro Amansie sunsum e wasantema mu ha no eye kese me nana atekokko so na metiawo wa de hye Amansie gya sunsum kese no aw me ba ma me na sa afre me wate na wiase yedie yebusa yedie yeto mpagya yeto Bible mu wanhwe bia na ana unsua da maame bi tena ase hu se yedie wo fie ho no menyema me ba ti maame a wo hwe me papa a wo hwe me ono ma brabo nyina ese wo ye bibie enyeye haw ne amane koda na de agye nkofo nsam ne se lord da me menya asore me gi sunsum unwumadi me gi onyame sunsum di me gi tumi kase ekuta me di na tumi ekuta me no betumi aboa mo abrabo na yi haw ne amane bi edaw so no enka wo so da esun ene koda na bi edaw so no enka wo so da
akakakra bi na Awurade beyi saa ɔhaw ne amane na firi hɔ meyi mpaye kɛseɛ bi de ma wo sɛ bɛfiri wo so ate meyi mpaye sɛ onyame sunsum mu ɛboa nipa no da so te ase mebɛyɛ a ɛsɛ ɔwɔ UK a ɔyɛ adwuma yi na mekae sɛ satema na ɔpɛ na ɔbrɛ na ɔkɔ na ɔba ɛnɛ yi brɛ a wakɔdu UK yi onye sika di pa bɛka sɛ meba Ike nso brɛ ɔno nso akɔdu UK yi nyame hyira no kwan obɛfa so nya nkrata obenya wei mu nyinaa no enye yize wa brabo mu enti ɔtwɛn nyame anum yɛ direction na nyame de ni nyinaa ma no na bedumre bi nyame abrɛse na tamo a wosu no obi ahu no tamo ayɛ den obi ahu no tamo yɛ bibi obi nsom no obi ahu no onyame mmerɛ na ma nipa yɛ ɔdefo enne me pɛ sɛ me hyɛ wo nkuran ka sɛ de nipa ka kyerɛ wo mmerɛ bia no gya wo mo asemo de modwe me ho bɔne na me de adwen papa de ama wo uhu me ho sɛ metimi aboa wo abrabo a metimi aboa wo uhu no sɛ bibi wo me mu a bibi no bɛyɛ bibi de ama wo uhu no sɛ mpagya betimi aba mpagya no betimi ayɛ bibi meba God bless you oh I enyame enhyira obi bia me de me number no ai me de me number no be ma wo why me wi a me de number no be ma wo prepare yedie ablabo edo onyankopon ene no mapa ene nkoso nyina wo no ho eti se meti hoi se mantoto no meya eden ne besie onyame difo ne de watimi aye bibi sa na tie nyame difo ne de watimi aye bibi onyame hiraw na onte nanim amansie bekoso aye amansie ogya bekoso aye ogya fiti sunsum ekuta me na no oden tumi ekuta me na no oden mpagya ekuta me na no oden na menim se onyame a anam no tumi nam na adom nam na basa kese nam ne hira so sa nyankopon no da so te ase mpagya free soro ne ye bom paye enhira free soro beba migidi se odwen adwempa migidi se o me ho migidi se enhira bi di wachi migidi se Awurade betimi aba be ye bibi kese de ama onyame nhirawo na onte nanim nhirawo enne me se me ne wo kasa oya blanty a wasi so oya man of God obese odi e wa blabo mu ntie nkwasiafo bi nsam keka ntie de obi beka eyeya yema onu obusunya eyeya yema onu ukuro eyeya yema on ana ma ye nyame adwuma 30 years na ye nyame adwuma 20 years na minya hwe na omo ye sofo da bai he fa sansam no to nchen sunsum kasa os me sofo abompa ya mame sofo abompa ya mame abrabo eyikin mituo sesi a mikuta safo a mede bebie pono kase de ama wo mituo sesi a mikuta mpagya adomo a mituo sesi a metimi atro bibi wa abrabo ma mo abrabo atimi. God bless you onyamisha operation doctor Ghana ha menko ameni nyame difo a mikuta domo a obie ni bi wo Ghana sa wo hwe manim de mitie me nso oyumu me nso bibia mu physical me de manu we enti manu we me de kanhira to so be ya amaw me de kampagya be ya amaw me kan koso a oh me senior me bla pani rabe bia wo jama bia nyame hirawo na onka wo ho anopai me no me ma ana me fans chese Ghana enhira bia firi bonsam bibini bia ye bibina ekoso oyo okot akwaji skeduro waje aduro me pesa mote sansam ne to nchen abrabo nipa bi opeso obo abrabo no osua de wadi kan wo nanim abrabo osua obi a okuta bibi obetimi aduru baabi abrabo ye safoa wo me mete ho no me pe opambo asem me pe obofo asem me pe obi nim asem me pe nkuta asem den ntia onyame apagya wo mo alifti wo mo enya kwan a do bi kana meti o amenso meje eduru ehunu so nyame na ehira na amenso nyame betimi ehira me bi
eno na ye before ye ntia se adepa bia ye mfa me ho ye de be matumi fin bi oba she video na no pa me no usua de Ghana fotimi ka de Ghana fotimi ye adepa bia no eye bonsam ya. God bless you operation doctor me ni nyame dinfo asunsum kese ya onyame de ama me na obi a me nka Awurade a wo me atokukufu abo so ne mensanse ene kukufu de nka nda so bi betimi aba se ye ka Ghana pa se ya calendar nyame dinfo ye me a se captain band ne kutam captain band ne kutam se minni nyame dinfo a me hu de ebesi de eba ne de ekoso dai ne eba besi e kire sunsum a eja kokko na yima pie o eja na so me mu ayime enu ntina on se white angel we be ka se na de na papa o kai si nyina ya white me the white angel na na ma fi mu nkuta black me bo white e nyame sunsum onyame abofo djuma onyame tumi kese adum a odi amame a ewie bremu na me de eye adwuma ade se ewi ase ahwehwe de edu hye brachi de ntina oye bibia hunhu ano aha oni amane bi na tew so kwara na bi na tew so nipa kan sem bibiri fa wo ho nipa ye noma bi fa wo ho ye bon ho po susu noma bebre nenso ni nyina no anya adwuma de odo me nso me do de opɛ me nso me pɛw de opɛ me se papa no nso me ba no sana brabo sitie wabusia wo mu ugitum se nsesan ebetimi asia nsesan ebeba ana ugitum se ya na aye nso se ya na aye na minim se me mpa ebo ne se efri neko onyame sunsum aziz God bless you kai ba bi anipa bre pa obi anka hwe ta mo empaje ba no obone fo sisei nkofo sisei ana waje duro ana waye se wayo okoto Ghana mfa mo ntu onyame so minshira me na mu nyina ya Awurade obi oni mahwahye enim tama onyame frɛ me no na me din ne ye adom bi na apie bo sha so adom ne ye dai enya adom bi a kamenka ho bi nyempagya bi a kamenka ho bi enya hira bi a kamenka oba o de hye video no mame so share video we anopai me pese me no chese adepa firi hwan ifiri Awurade nsem asema amfa ma wa wontimi nye bibia wa asasi so ade ba ko me pese ti ase ne se obi akosku abo degree obi kuta set onya adwuma obi ni set o adwuma de ntia onyame bambo na onyame kania bi esta kan asem bi o se emma wo dwabo na se de nka me da ase bi omu atutu ntuma pa God bless ntuma pa omu atiye omu asikafo ma eba atade ba na me de ba se den na me de ba se God bless you ba Samantha God bless you den na me de ba ho den na me de ba ho nenso obompa ye kacha Awurade se Awurade wo nko na wo favor bosuo anopai una wo sikasafo una wo nhyira safoa una wo adom safoa una wo yedi safoa una wo nkunimdi safoa enti sa safoa na mamibi na memfa nkodi nkunim God bless you me bra panyin no onum ya hyase me kai papa yi amole anipa ton oku do kono anipa ton oku go abonten so ene mole anipa ton o I was so crazy we all pay. Go for what on there, then what on that. Shine. On shine. Put them why that. I love you. We are yesterday. Me bano so aton fresh. So go fit so I shine. When so aton mole. On the mukra and the muton will crew. Now, grass okay, shine one of God, son of pay, so I died and I say. So I died and I say.
Me ma ton mole aton papa ya wo hwe me nim sansem ya me yede me kan se na one me nua panin na nam nti onim nsam a na me yede me kan aton ne nso other than us nti de me no chena no pa nyina ne se onyank oh god ai onyankopɔn kwa ne timi ma de ni hoba ni pa bra bo de oba hye video ni mame sa no pa sunsun kase akora bese me no kasa no pa sunsun kase akora bese me no kasa no pa akora obetimi aboa me sunsun efiri amansie ne be ama obeye bibia ma wo ye ka santima mu ha amansie na ye strong e kire sunsun ani tumi a wa amansie de ye no bi nya bi da the apostle Joseph ye ne Ghana obi nya bi da wo Ghana de oje nyame me nso me ye no obi nya bi da se nyame difu a wo hwe mani me mfa me nsa nso mu me nya wo hwe na wada na abofo abesa ya lenti udi mi se nipa we be di aglo e kire nyame sunsun ene na adom ne tumi yimpa ye kese de ma wo se efie bi a ofiri mu abusua bi a wo mu how ni amane bi na te wo hwebre no apam so uye bibi enyeye how ne Canada wo hwebre so nkugu atade a hyewma ama waye mobo wa abrabo mu e ka na wo de ama wani nipa sro se de adori de wani da so nyina asa anopai mi hwe wo nkuran se ani da so no e da so wo ho mpagya ne da so wo ho enhyira ne da so wo ho awrade betimi ye bibi o tamwa obusa me bra panyi a obeka akire yesoa obeyama buru kura obeso afiri mensa se de abakokofo na baba yama buru no asoa dokono ni nyina achi emu mapamu dawo meka se me kam story amafamu a na onyame ihyiram ya wene mo de Agradaa de ma betete se me ye okot sunsum adwuma ne de megitum fi se me kuta sunsum am de ye adwuma metima kochu am abraba ye oyi mete no ma ase minim no ma minim aduane a wudi na no pay e beboa wo minim aduane a wodi gu asase wo adwuma no so ofie ho ene wo ye di a ade a wo ya be ye di ama minim metima kire wo ana nyu bi am do susu kru wa be susu no na be susu ama sanete enti de obetwen de ama obi no anopa mi yi nhyirabo so yi mpagya de ma wate ba bia o man of God o achi so person o babrabo eni dipani bi atem fa buo ma obi abrabo nya yizo ba bia maduro no nya yizo na so mi hu se mi nduru ba bia onyame wo bibi de mame na enipa behu aso bete anopa mi no kasafa obi oye nyansani no ti onyame nhyira tu onyame mpagya asese nhyira bi betimi aba ana nyu bi am de ose eyemsem ose eyemsem mura finyum kra mba we aha ose eyemsem tie nti ahwe oba no ahwe video ne de ama me oba ahwe video ne de ma me eyemsem tie bibia ma urade mi nti ahwe de nti a urade kan sem bi fa Joseph ho na Joseph ya kla obere ne ho ase Joseph somfo na okay Bible na ose na Joseph ede na koma to awurade so enti tamu a ne nuanom ya mo ya sikan tamu a me pese na me black kasa ai bla me pese ne o kanse ma connect tamu a ne nipa bre e wa abrabo mu aw meba Nyame nhyira busumuru God bless you Nyame nhyira na amani 2 minutes na adum na basa enye kese anope ma nhyira praise you this way this way pa kesi pa me pese
can't send me on a pay time. Not the time, not the time. What do you mean? But this service, and you say, if you are saying, depending on what I see, and depending on what, okay, be any same Yabua. What is a crown? There was a bear. Now, what you had about for being command, say. A prophet, I'm no crack, you know, Facebook, now say, say, what should be free by party? That's a mommy near the minimum, some mommy class to say, or that's what a doctor and our Jacra minim. We had say, any papa, they have been so much now, which now, free, but Sassia Bosso. And I have a bro. I'm a message in the mood. It would we should be abs. Hey, the couple home by your body, which which are getting to them. You all and should be all my be a the crown ever because somebody I know you, maybe Sir Frank, only a penny and classmate, and I was now also near I'm watching Godfrey into me. Would you just sanity, and I woke up just for 7 on. Oh, Nini, I'm afraid I could bomb Mutumono, no Mutano. You know, a sada, Yamusumono, etie. Yakupo Jawa. Or see the penny or credit. It's maybe the same as we do a chair of Facebook. I'm a shout. Don't Yamisha one was shout. Because Debbie. What you say? Let me tell you interview. I said one of the TV station that will be interviewing referee and Nancy and America. And I will say, media be the mouth to be real school of America was about my Z. What's what can you grow? Yeah. Maybe I'm coming through a blabu. Me person me say the problem say you be yamon. Me particularly. Me I know you say me in na kukufu abo so dey say nyina Frank. Say me no whatever you are saying here no. I Kukofu, would you imagine? Kukofu school. Bukara somewhere, number from was and the best as about yes. I don't cry. As about 7, what you do, school, yes, I remember numbers, who never be able to just say, Mabry. Exactly. I no pay the person many parties and say, the Nipa Debbie. Lockdown. Definitely. Yeah. We are saying Nipa Debbie, a bit yes. I'm not going to make an them. And I saw them and say, Lord, a lot of people have died by Nyakupon Adum until that's oh, it's no, okay. If you cry, when you cry, the beside and I'm sure I saw a Wilson. Also, now, like I said, during lockdown, you cry on Mayor. I decided here. I told you, here, Munasibia, I'm with you, Mukado Pejan in Samai.
Me lockdown in Nyame. That is it. Obisu Sanity. Obisu sanity. Operation doctor, media, I'm not saying. I'm not saying, regardless of whatever you do, the obey Bia no assassin, and so depending on any. Cash. What you say? Now, president, the president. That's it. Now, honestly, that's what do I create video go to? Let me show video more Facebook or say, maybe the president, about for say, me to be the president because I'm too short. Now I'm president today. Let me shout, pa. May that petama mi akasa. May that petama mi akasa pa. That's it. I mean, come. I mean, cause man, I was saying you can see us pa. Lose focus. God is with you. I mean, come pa. That's it. That's it. And you say, when you miss you, and then I don't need to me. I no pay. I know na me no share message no. Me pese enen so me ne kwache. Enem ni kokofu ni akasa. Ono so amansie. Ai me kwache ma de. Onyame asunje enkeka obi bia ba bia wo hwe me na omani tumi. Me ne man of God so man of God. Me ne me mai be kasa. Wa you ready bia me mo awura mu bi. Wa you ready bia Ghana bibia ni ha. Ye de me nyame da. Bibia ye bonsam de a. Mpege ba waje duro. Mpege ba mfiri nyame. De wa ye ready bia na me do be wuram. De wa ye ready bia me do be wuram. Wonso eden na wo ka na ahye kwache me besa me connect o. Nhyira bia ye bonsam de a. Nhyira bia nye rade de a. Na de me pese me ma wote ase ne se awrade nkuto na betimi ama wo hyebre no ayeye. Awrade nko a ye no wo kasafa abrabo ho. Se aw me no baba ko be kasa. Me no ba ne be man ma ready me pese me no bi akasa. De wafam abrabo mbedumre bi no. Nipa be bi o ma no aka bibia ye dey. So obenya walpa waje aduru wakobosom so oye store na ekoyi a akwaje aduru oye akwaje bibi enti busa ho se onyame ntimi hira na busa ho se onyame ntimi mpagya o Joseph normal Joseph fa mu nyina no okay Bible na wo se na mire bi du ma Joseph be prime minister e bia na yayi ne totwene no e bia na nipa mfa ne nyɛ hwe Baby ane nipa susu o haw bone amane atete kodanda isun buza won se timi dumre bi kura na aye den timi dumre bi kura no de odididi ni nyina achi no abama muda na wonim se emre bi ba beso a abrabo no betimi aba be ye ama na wonim se emre bi ba beso a yedie bi betimi aba na wonim se emre bi ba mpagya bi betimi aba na wonim se emre bi ba nhyira bi betimi aba anti ene yesua de Ghana de pa bia ye bonsam de a oba no ahye video no de ama me ade pa bia ye bonsam de a enti onyame ntimi nhyira aha ohia duro Kofi bra bebusa question ne ma me bebusa question no aha Amansie we dey question be person busan say ewi ase ye ohia duro ho se ohia duro de papa ma me hu na sa de to so bi nya sika nya me dum obi a mo si ni fan akwaji sika duro na so ye okot so deba ene de ntia me wo ni say on say me ye teaching so kwache I person o connect me ye teaching fa ye ka okot ye dey society ye dey se nipa 5 etwasia ye meeting kura in society ene ma me hu no me kira won nsem me teaching so tie abo ho
onyame de safoɔ bi ama me sɛ wobra wo sɛ metime bie di ama wo onyame asomdwe nka ba bi a wohwɛ me anopa yi yi mpa yɛ kɛseɛ sɛ sunsum kɛseɛ no adom no a apagya no bra wo ase na sunsum wa wo wɔkae bible a Joseph ka asɛm bi ɛtɔda bi a onyame bɛma wahu watamfo a ɔmo ɔbɔ wo ho pɔbɔ ne nyinaa ɔmo ne wo sere ɔmo a ɛmpɛ wo yie ɛka nkɔfoɔ bi nko na nka wo sɛ no ayɛ dɛ wadi ɛka nkɔfoɔ bi nko nanso onyame ma ne mma saa da nim sɛ onyame nti ntumi ne n'adom bɛyɛ kɛse na basa bɛyɛ kɛse ne nhyira bɛyɛ kɛse anɔpa yi deɛ mepɛ sɛ ɔte aseɛ ne sɛ wei ɛyɛ n'ahyɛseɛ bigina ɔn sɛ wokɔ ɔmo a educating ayi ɔmo a yɛkyerɛkyerɛ adeɛ no yɛfrɛ bibi beginner one wei amansie beginner one wei ɛyɛ n'ahyɛseɛ ɛyɛ n'ahyɛseɛ na mene mmienu de ani bɛhu mene mmienu ɛde aso bɛte onyame asomdwe nka baabi a wohwɛ me onyame asomdwe nka wo na baabi a wohwɛ me bɛsɛ me no ɛkyɛ biribi na me message na anɔpa me de ma wo no aka kakra bi na meyɛ awie adwuma no anɔpa yi nkɔfoɔ bi ka nsɛm bi onyame nhyira na mu onipa yɛ ɔdefoɔ na kae hu sɛ kwaakye me bɛsɛ me connective anɔpa yi na me no ɛhyɛ message kwaakye yɛ akyerɛ m ante yɛ adwuna ase onyame asomdwe ɛnka wo bibia onyame sɔfo wo brɛde a obi ahu yi mɛkɔ mahu sɛ me dɔnta baako nso aba baabi a ɔno nso ɛwɔ bia no onyame asomdwe ɛnkeka wo bibia ho na n'adom no ne tumi ɛnyɛ kɛse ɛne n'abasa kɛseɛ ɛnyɛ kɛse nhyira kɛseɛ bɛfiri Awurade adom kɛseɛ bɛfiri Awurade mpagya bɛfiri Awurade nkɔsɔ bɛfiri Awurade deɛ ohu me nei deɛ ɔte me nei deɛ wɔte me nka sɛ sunsum bɛtumi ayɛ biribi no sunsum no da so te ase bɛtumi aboa wo ne nyinaa ne sɛ wobɛnya gyidie wɔ me Nyankopɔn mu wobɛnya tumi ate nɔm ase ahu sɛ onyame sunsum kɛseɛ a onyame de tumi ɛde adom kɛseɛ ɛde ama yɛn ɛno na agye nkɔfoɔ nsɛm no kae sɛ onyame sunsum a bɛtena me so na sɛ adiifoɔ nyinaa captain abɛbɔ me ne deɛ mɛbɔbɔ na momani agye na anim sɛ deɛ onyame aka no ɛno na bɛbɛ mu onyame nhyɛ wo anɔpa yi na ɔnte n'anim nkyerɛ wo ma wo sɛ me ba no aba so Richard onyame nhyɛ wo bibiara na ɔmfiri soro mɛboa wo na ɛnsi obi anɔpa yi me no egu so ɛkasa sɛ hwan na ɔte onyame ase na ɔgyidi sɛ onyame bɛtumi ayɛ biribi de ama no ɔgyidi sɛ mpagya no bɛtumi de aba onyame nhyira wo ɔmfiri soro mɛboa wo ɔma no nsi wo kra yie meyibɔ mpaeɛ de ama wo ka kyerɛ Awurade sɛ nnipa bi abɔ wo ho pɔ nnipa bi asusu sɛ wonyɛ yie da nnipa bi aka ɔhaw ne amanneɛ ne nkuguo sɛm bi ato wo so nnipa bi aka nsɛm ato wo so a ɛwɔ Yesu din mu emubu mfiri hɔ ɛwɔ Yesu din mu mpaapae ɛwɔ Yesu din mu mpagya mmra ɛwɔ Yesu din mu sunsum a ɛboa nipa no da so te ase yi mpaeɛ de ma wo sɛ sunsum kɛseɛ no tumi kɛseɛ no mpagya kɛseɛ no ɛmɛboa wo white angel a onyame de adom 2020 no saa white angel no bɛboa wo ɛbɛsi wo yie ɛbɛyɛ wo yie
Ebesi uye, beye uye. Anopai, Nyame nhyira mɛyɛ kɛse ntɔw so na ensi uye. Open me number no beto na afre me na me atwetwe nkomo. Nyame nhyira wo. I love you so much. Oh, yes, Dimunti. Amen. Aha ɛne yɛde mo bɛsi ɛda mo nyinaa ase sɛ monya aso na motie kɔ so na subscribe kɔ so na wo ne yɛn tena Ghana TV yɛda mo nyinaa ase